Akyem Adwoa Womunchi fi adanse akrofrom enna wokotena akokobi ante ya eben adanse akrokyere ewa Asante man mu womu free kokobi ante no en wode wani kyere Akyem Adwoa ya saa bre no tetebre no na womu ahinkuro eye banso emfie bi achi en wosesa ahinkuro ni de ko chebi enu a na da so ho enei Akyem kotoku womu nso kane na wonchi eya Asante Akyem akire yi enamakon ni akosemti en wotu free ho besi ko jadam ye ben osino ewa Akyem Adwoa beye afi 1860 chesa afi apem aha nwotwe aduosia mu en Akyem kotoku ede odan ye na hinkuro sabre ni mu no womun krofo bi eka akire ewa Asante Akyem no akire ombeka womu ho ewo be afi 1818 ekosi 1824 eye edinkra ena afi sagranti ekonbre ni mu Akyem bosome nso sani amedika akire mu no womunchi efri amanse ye wa Asante na edinkra wo ewo afi 1818 eni sagranti wo afi 1824 sabre ni mu eno mu nuanu mu eka akire wa Asante Akyem no obeka won ho yemra edwabo kese a ekwoso ewo chebi abonten so no so abakwasam a yedi kan atie yi ama ye nyina yate ye ho ase se Asante ene Akyem eye nuanom ya wo wotwa ka kese pa ne mom sebio wonye akorafo ene se ochimman ehihye adwumadie yi a wode kai won hin kese eye nana oforiata nimfie aduosonnum na wahye ho fa eno so no nam a woto nsafre nana Asante hene otumfo sei tutu ma wode nanim onyam ebetai wo machi na wode be hye ochimman animunyam